Indeed, we are your election headquarters. Kokromoti power. Yankwamanyo ensemu. Akuapem South Mrashe Bejani obi Amoah. Onse nyakopo ya memende NPP amonyoko no beyi ya demusifu yo bejenu Premtobre Bejadi breno panyini no odi muntintimai. Sabre wade krata akwa NPP amonyoko ni titire ni se. Sa akansie na ekoso memenda no. Wachene ho afim. Mrashe Bejani awujinem ema wona ewo Akuapem South Eastern Mantam no emu obi Amoah atwere nsemago nkrata so na amanebo de betudwa ene se de nanka wo hwe ne mu sanka fimpinu ene adunu nan no gobetumi Premtobre Bejam dibre ama NPP amanyoko no ewo ne peswa no weso no wasi foma enya ade a obepribiem ne senti wo hwe ne mu se impanyefo ebegina Public Elections Regulations 2016 CI 94 no weso no yi ne din e de free ballot paper no weso abatobre no emu ne senti oda amanyoko ne mpanyefo nyina ase na wo kire se wo hwe ne mu se mpanyefo dia komapa na beso ne nkrata no emu. If you want